Moyo nipa ba o nipa ba pa na wabotra mo pa mo he nipa ba pa o nipa da sani ba we kwa TikTok straight nipa da sani ba pa mo he nipa da sani ba pa mo he wa he wanya ne dan ewie wa sa amwako ne edu no na wo mo ye namfo bi o yemo ye bera yo se beyi ya efi ye nara oman ye woman yan support bi suni memo akwa aba enwa tenase na me show so adama tenase ko netie ene yenkomo yi empimpi no abrabo ya ye gbo no so wanyi obi ama na mfa wontutu na mo bia wie eno nam so ma afini bi wo ho se wie se amoako ne edu ene ye behwe no na ya hwefeku afekubo abro akwa ba ya na ho yedie mo dawro man mo mpaibo ampa ho ye obi se abro wanyini pa onso hunu se ne honam na ekokora nso obu wanka ne so wate ase ne nsa no aye hwea anyame adom ho den nyame ne wetumi abro ne ababio ye bedi nkomo sesia no mrante kwa mabuno ni nipa dodo na ewo man mu no yasudi kase pa da yeso ya abrabo ayebo ebi bo na esi ntirase ebi na afa baabi obi kwa de timi kasa abrabo abebo yi de awiewie o samuako ne wadama yenhwe saasam no awiewie o samuako ne edu ase akirese ye kasa awiewie wa sa amuako ne edu no na wo mo ye namfo bi o sa na wo mo abrabo ayebo ya yamfa adwene mu do amfa enida ho ammo abrabo papa no wo mo abrabo ayebo ye na baabi e ko wie ye no na che so de wo mususu nipa kura enye ye na tan na kese untimi mfani susu se ne seni de seni enu ntino se chire si obi kosa atebia no mu kosa abrabo no mu a ne ya ka kire ne se de wo ye de wie te sa amoako ene edu iti enye se bia wa abrabo bia wo ye do betoto ho enye kura se ye do toto amoako ne edu ho de a na je se won kan nipa ho kura eno media kira na enye no mi asem sa abra no ba bia wakoduro no wa ho fa ayera wa ho odena ayera wini sika kapre kura ebi kura wo sere no wadi ana fie ne bi obi beno a se ye neyi a hwa na ekọ no ama ebi adi tete won de ene ya body no wo ho so enso needie ni wasa enti no ene ma ye de sa adi no he sa atebia no nso si su ginaye se wo kosa wi tebia wo mu a wo be wie sa amoako ne edu na wo binya ye wie o asomese won de wo wie sa amoako ne edu sa kasa ne ka kire wa enye ena me ka kire se sa kasa no enye wa ho odena ayera wa ho fa ayera wini sika eni wonyam bia ni wa me yehu se amoako no ne edu no omo ye namfo sa ye de omo namfofo no befto enenkomo a ye bedi ye afekubo ho na ansa na no me gidi ye se wo mo abasem no waka no pen nanso wadaro ma bia ene de kan obi kura hwedwumadi na woti okofo poma na de mra bi na se abebi ho asem o sese wo mienu no abeno na nye amoako ne edu eno ne de eja nkonko okay ene ye nka amoako ne edu omo abasem no amoako ne edu ye namfo pa a wo mu ye mranti a yesi so fe wo mu ye ya adwense ibi tu kwani akọ ye adwuma ko pebere bi abo ya mpanifo so wote fa akọ a wote wa ade so wo mu ko ye na wo mu koduro ho wo mu anko ye adwuma bi ase wo mu kutwa abe
wo mu no ansa fansa petition no ni ade wo mu amfa ya dwedi ensi baabi a yefire ene baabi a ya beduro so ma ho mu nchi anka yinchi nti wo mu de na de ye ya na se yensa no ye numbi ye de aya afokubo sedwaase krofo aba ya beso enu aduane didi ye no ni aboro basa wo mu ankae se yefiri baabi na baaye na ye de ya de a ebesa akoyinchi afi durubire bi a na abe no kra wo mu ntumi nto ene etimi atwa ni ade anu anum bi ti wo mu asaya wo de yetutu bibia enye na de be ya nse be sa akoyinchi bi se bibia ni wo betumi aye ni wo sa akoyi ko to amwako ni adu na afi awie seye ada wo mko no mho ayetan me kire wo se wo mabro ahofe ni ho ahodiri ni ho sika ni ho na edi ebiem ewiase mu ayewi wo ho nyefe wini sika wini ahoden nka ne pa wo nyansa kora wo de chance wa yinti enti wo mu koduriye no e kire se aye asem a emu odu amoakon ene edu de yawie wo de yesusu bibie enye because all the man akokora won so nti na akoye wo mu akoye gina ya wo mu memu ho no ye de betu ye afo esi so bi tu no bafo a we need you betu funu to so bi tu no bafo a na de bi atu tiri enti no na afa ye di tu ye mafo hweyi o no wanko wie sa mo akone edu yenim so mo ye namfofo se de waka no eye se bi empemfo se ni frɛ ni nkyire ni frɛ ni kwan na me so menim kasa bi se nyansafo mienu ntumi nante eye wo mo so nyansa na se bi no mo nim ana ba ko na nim na ba ko nim so wo manfa mo mo so wo mu amfa adepa bia amwa ye ho se ye de boye bra so ye nkono nkobro ye meda feku bonko akohwere bra ye ma basa adepa bia me ntene di wo ma kowie no eje ne ye de esi ho di tu ye mafo ntu bi hweye wanko wie sa mo akone edu de so bi so hya ase no wo ye bi ese wo wie sa mo akone edu chese wo mu ne pa bia ni wo mu sana de no koye ye ka asem bi se afekubo wadaruma ekiresen afekubo efew uti ka se afekubo a efew fokuo na ade wo hu kobo mu efew fekuo a wo do hu kobo afekubo za se mu define bi anana mu wa efew no wo mu a ya enipa bi ni mu a ase obi wo hokra na yede hunu na akwara so si na eba no wo di ka ho eni mo hu ndi du ho few enti se wa anhwe wo hu so ya sa fokuyo no na ade wo hu kobo edu hu kobo mu abrabo papa bi ni ho ni so eno ne adamfo fa nso ye wo mo ye wo adamfo ho ye wo adamfo ena yonko adamfo ne de se oni apia na mo ba adamfo no ade a opeso ya wono beboa no otumi ka kiro ma so wei na me ye ya eyi se yi se bia no so wo ba ha wa fere so enu ye adamfo so ana se oyonko di yese obi ebenya fekuo bi a obebo menyi ni se fekuo ni nyina na mu nipa abra bobe ye basa me sami am wo hoi na menya fekuo bi mo bebo se ye ka fekuo sekuboni no eye obi a woni baabi paasa ha ena me di agoro
so yeah any ye fun bia na odi achi ene wonam ha kira na onam ha esi wo si ko yesi eni ye ko twisuruku eni ye so ni nyina na odi oye feku boni de nti amaka saa ne se wo ba nei yaman yi mu a emrante kwa bebre a ebi kura nnurume me chen bi abrewa omo asai betumi akoba se entete ye nso ka ho ya ntete wo mo efie yi efie ntete ye de ni ni se ba tan biara panyin biara empese ni nipa ebese ne wo asombrache wo ho yo be kan so wanya no be enkwa abu akwa osimfiri nka awie na eba afa ahene ne ko nti yewo bebi wo ho a ene yewo ebusua bi subu wo ho a emufo no wo ni petiti ewo a chesa so nsi ne betimi akana ho na wo tu ngolafo ebi ni ho wow ene bi so wo ho a de o betimi akana se ne wo tu ngola no fo no kwa no so ye man kwai okay ye man kwai no ne ho hi enti woni ho no ne ye soro nkoda na so obebe ye sisi untie no no nko ani ni nyansa ni pe gufie nko ani nyansa ni so yo su baby so ho sa mejiri yese bi a wonte kwara no a ya ma video ni bi ahwa na so wonhwe bi nso kura wati bi sisi a no wonam krom eni mpotemu bi a de mrantie ni bi ayeye wo mo ho no esi bi mkura gina ho a wo gina faako na woda yenhwe bra na momosi so no afekubo ene monam fofa net se ene neyi mrante kwa na de no yani ye beso no na saade we nya afi na ebe de he tramon tramon de ni ho ni wi mo time na munum bi me me chese mo time na wo munum bi saafo no ensi wo mu yi wo bu nyina ne ko wie sa mo akone ye na ye hwe ene soso a emrante ne beba wa ye wo mu so asan de saade ya hie ne so de akura bia be ka ho tramo ne hwan kuke ne ma bibiri emfa adepa bia ma fi se Ghana yiwo mu kura nya afa ahodi ifie duisia wotwe ni enkan ko bɛn ene yetimi akɔ amana ye yi enema bebrebe yi a wo mu ye nyina so empanimfo wo mayi mu a ɛwɔ sɛ yesi ano ye ni hunu pa so obi nsi ano obi ye de wo pɛ wo mayi entam senti no sɛ wo hwɛ pa na kyese fa ahodie no a ye kan se ye nya Ghana nya fa ahodie no fa ahodie bi eni ho fa ahodie bi eni ho bi eni ho kyese fa ahodie ho efi se ankame amatere mfie aduosun nan 74 kane pa no ne wo enjije pa bi wo ho mampanimfo no first no wo foro baase kora mmere wane nkokora no yetwa ticket akokora duro wa na yame ne twem abewa duro wa na yame ne twem akokora duro wa na otwem abra we kora de me kai sem se me bresu kora me de ne na ye kofo time nze sabre no ono kora ye bi ni ko school na yetime foro baase free ene ntisa de wo kofa no hen o gro ko be ka so wi abase ame ye be mi ye de yakọ free station na eno no ene wo se empanyimfo nka wo mo boye ho moden so obesi bibia no a enye kwa ye mfe ya no hunu mpam busuyofo okay ye wo kwane a ye fa so edinya entity sa nipa na wo mu ye sei me ka sa heman hene ya anka se heman okodi ade foforo emranti a no wo mu nye
papa no anu wo mu nsɛm basabasa no na mpanimfoɔ ni bi no mu kyerɛ ne sɛ anka wɔ sɛ wɔ me akyikyiri wo mu na me de ne nam pa wɔ me akyikyiri no ahemfie nyinaa obi anim sɛ me ba no ɛnso wɔ si da bi sɛ me yɛ me adwuma bi ba kurom ha ma asomdue ba ha ne woni adwuma wɔ hɔ no wɔnkɔyɛ no wɔanyɛ na ne ho kɔkyerɛ ne de a ne nyɛ ne na me nya nhyehyɛ papa bi eba wo mu no me kase wo mu mpa adwuma yɛ wo mu nyese wo mu mfa ha na me mfa wo mu me ma police for me yesa na ma sorosoro wo mu o yesa kamrante ne ba nte ene wo kɔto no a sɛde kurom hɔ mrante kɔ hɔ foforo ebi kura aboro yɛn enso ne wo mu de da na ne na ase a na kyerɛ sɛ saa adwene na wonyaayɛ no na yɛ adwempa Ghana anke mpanimfoɔ no etimi biebie adwuma bi letumi biebie adwuma ewroba yi a yenum nso ewie ma yi sese yi kura anke obi betimi enya sika a wɔde bɛtotɔ na wɔde ayɛ saa adwuma amana yɛ ade a edibu enso eni hɔ saa de wayɛ yie wo a wonyɛ yie wɔ mfa ho aba ukra de wabɔ mfie ntimfie aduosia nwɔtwe de ɛbɛto ɛbɛto na wɔ hɔ na me wɔ hɔ yɛhwɛ de start class 1 mfie aduosia nwɔtwe sabre no start class 1 wow yɛhwɛ eduru ɛho fa no a ɛyɛ afofida no a sɛ yɛkɔyɛ man mu anka mo yɛ tete no nipa a yɛkae no ayɛ Kwame Nkrumah mo no mo anka Nkrumah bre na nka mo wɔ hɔ no yɛnkae mo ɛyɛ fapim bi na mo anya ɛna ama sɛsi a ne duru fa ahodie da yɛdi ne bia yi sɛ aha Ghana no afi ɛkɔyɛ sɛ obi epedi obedi saa wono ne yina wodi si hɔ na na yompane a akyɛdeɛ ne nneɛma ahodoɔ no Ghana fo yɛnyɛ papa o yɛni anye ho enti bra free fa no gu na ban no na ate atese obi apɛde wɔ no abedi obi nwuna kokora ho no nwuna bre wa ho no nwuna sɛ wo ne saa bre na wuti sei ene bia fa ahodie no kora ba me kai sɛ jeje bre su ho ba bia na na frempon sankwa de hene dada ofim wo mu friend interview be say enhira efemada me wi afiri kakra ema wo be kyerɛkyerɛ mu ansabre Kwame Nkrumah di ade bra wo ye ayi yompane a ne nneɛma na eboa no wo koye kyerɛkyerɛ mu me wi afiri kakra na na frempon no wati kurofuru family house ho na no won na yire ne ma ono wafi ne ba ne yire nso wafi ne ma no nso ni ho abra misusu sanka afofida no duru sɛ yedi a nka mo a mo nim mu no saa nka yemra mo ho saa na tie saa nka wo sɛ yɛ kɛse wo mu yɛ ne saa sanka yɛ ni a saa de no beto mu na hunu yɛ no a yɛ hunu sɛ de ne sitie no anka me bi sɛ mi tuwe nku mi mra me ho me bisa me na me nkyerɛkyerɛ bibi ne yɛhu saa de n'ani so eni wɔ saa eni yɛnyɛ ne yɛdwene wɔ bi mpo ho eni obi nwene wɔ bi ho no wɔnya ne de no wɔ de wɔ mfa ho saa na akɔyɛ ɔman yi wo hwɛ a mfie aduosia nwɔtwe ni nanso akwan bi kora ho na atete apansam na de kora ne wɔ hɔ a saa mfie aduosia nwɔtwe fa ahodie yi a yɛnyaaye nneɛma a yɛnyaaye nyinaa wɔ he Jesus is ade a enidaso wɔ mu ani akosomola eno no akosomola tete ade ɛda so wɔ hɔ ade a metumi ho sɛ Kwame Nkrumah saa abre no ɔbɛyɛ yɛ a ɛyɛ enidaso ma Ghana nyinaa ɛne akosomola nkuna de fufuru bi ɛdeɛ na ma ne basa mfie aduosia nwɔtwe deɛ enka Ghana kɔ n'anim o wo kyɛ ne mfie nsia pɛ enti wo senka bibi nneɛma ahodo bi ɛwɔ hɔ wo deɛ wakyɛ adan mo amfa mfrase na me bɛ ho
Sabre yi aye kan. Eti se na yi aye ti we mu nso muti we ye o. E dey na wo betimi akofa efrase. Wo mu a wo se efrase no ye nje. Wo wa no durujo. Obi a no durujo. Aso piti wo ahodo wo ho a enne kura no yenyanwie. Ene ji so. Ene ji so ka ho. Aha, ji de no so ho. Ti se akoso mboda me. Akoso mboda me ji. Ena me fan se tema habo. No so ho. So. Emu nurudu. Na de se me kura miensa no menya. Ene wanya. Yanwa aso piti ahodo no a wo ho kura yenwie. Sisi am no kase se nkran pa kwan. Bruni si anye completed. Oh, nkran kwa de so de de ato chacha. Abro na wo mu edi kan ba ye no ebebo yen. Eni mfie duosia. De ma me bom fie ne se bi wo mu. Mfie duosia nwotwe. Ase hwe nsesa o Ghana. Mfie duosia nwotwe no mu no. Anche na kwa me nkroma aban na sirifa no begu no. Wo mbegu no wo mu ya anya hwe. Wo mu de ya anya hwe ne kotuka ne hwa nkra no de wo mu anya hu. Ena yesa beto aba yi wo so de yen koda afiri fam kendre champion. Okay. Enso bitu. Ena ake champion yi so champion. Ekufu so bitu no. Okay. Eno echi ene JJ Runners so bai. Imu no ye nhihye yese ye besan yakọ aban ni agya soja aban. Ni eto aba nimam. People's National Party. Ono bai. Obai na JJ na amananta ono an sabitu. No be fa wo menyi tena so akopem se. Ne obam prenu no dia soja aban no bai. Awanya. Yeje. Aha. Oba de edi ka no. No de soja aban no bai. Ansana obe me ato aba. Ebe iwi. Enti no achire no a one day wasabe tena so finchi adodo na sana. Ye beto aba. O sorry ma o mampanyin kofo bai. Nti o mampanyin kofo ba ye ne chese hono na afidi atwa sanity unsusu se ye to nananom ade o mode hya ase atwa sese ya abefo no adoso dodo o hwe no so ka ho bi free senka mfie aduosia nwotwe de o man ye gina yie ni ne se mfie aduosia nwotwe no obi anya na adwere se wo boa me mfie aduosia nwotwe no aye aduosia nwotwe obi aba wono wenya no chefa ne chefa ne hia no so o se nti free nkunu ma bere so efiri fa no esode ma abusia ena aike champion mo so baia onu bitu abusia ena yi susu bitu aike champion akufufuado on susu bitu ena jeje susu bitu Jese hono de no obi epedi obedi enti se mpa ye de ye bo se ya ye wo mu ye de ye man hihye ye nya adwuma se ye nsi adu ye no adusia wotwe no ebedi mu ame ye no se nsi adusia wotwe se wode kwa ame se de kwa ame wa ye kama ana kwasi wa ye kama Ghana kura de ama ade mi nko amedie no de ye de ni hwe so sa emu bi e ma Obunsu obi wo ho a wo mrahye bedwafie nei na yire ne mamu nyina wode omakotena buruchiri sa ena woje abefo obi kuro so niema etum sana senko no abeye ne yie mensusu senke mfie aduosia nwotwe nka woni se Ghana akwan bi wo ho ankanye ena mu no anka sebiebu enka mu pe ne yie no wo mogya maha wo monte wo manimpo niema Debi we atamese abreso na wo mu be mai NDC for na ya wo mu be mai car via ubitimi edi akọ enu ya bayi na party card the party card na be de wo ho wo de kwa ubitimi di akọ nani
ni ade mebisa sɛ ofiri hɔ ebesi ni esi edu nketea mu nyina wo mu ye di mi so wa ho ya sɛ hwan na ehwehwɛ wo ana hwan na bɛhwehwɛ wo bisa sɛ maame panyini wi bi ade bi wo hɔ akobisa no obi yemfie wo no panyini wo pam hwan ani saa ne ma na ya to agu yo no enso twerɛsɛm no koraa sɛ yemisa tete atempɔ no na wɔn kyerɛ yɛ kwan no so na sɛ wo amusa wɔ kyerɛ kwan a ne runti na mpanin nsɛm no edi mitira ɛno nam de yɛ bibi so mpanin nsɛm no na ɛboa yɛ enkola asɛm de so obi yɛ wie wo yɛ enkola asɛm so o sɛ de oti enkola asɛm na wudi sɛ de esitie no ɛyɛ adesrɛ na me de eneyi a me wo ho de me gyina mu de bi yɛsrɛ na nsɛ bi a yɛto a baabi yɛ a me kɔka sɛ obiaa me na koma ntɔne yɛ mo obi nkase wo yi ayɛsɛ obi nkase wo yi ayɛsɛ na sɛ MPP o NDC o de nyina yɛ nyankopɔn de nyame aka sɛ bɛbɛ mu no na bɛbɛ mu ɛkyɛ de so obi didi matam wa firi de man penti mpo ɛno mpo de mɛka ne sɛ ba no wate bi no wa mene man penti kura abewa yɛ so na ka ne nyinaa bom ɛnyɛ futuo ɛnkɔma amanyɔfo a sesi a ɛnkyɛ yo ɛne yɛdi afofi da mfie aduosia nwɔtwe ɛnyɛ futuo nkɔma wɔ mo mmeranteɛ ne mpanimfo ɛwɔ mu nyinaa na afei ɛnɛ yi nso mmerante kwa abrabɔ a wɔn bɔ no maame mo akonya na etu yɛfu se de meka ne sɛ yɛse wɔ panyini nterefie ma se fie abofo sɛ mete ase ra mete nkɔm nim sɛ ne yɛ ɛna yɛ ne sɛ wɔn ko a wo fa na de hyɛ wo fie wo dan mu a no wa yɛ pɛsɛ me nkumenya ɛno nti na mpɛsɛ me bie m'anim ɛkasa me de wɔ waaso eti sese yi a yɛwɔ hɔ yi amanyɔfoɔ mpanimfoɔ a budi wɔ bɛn yi so no wudi wɔ man so a na nyɛ sɛ wɔn ko atena wo fie didi nenom sesa wɔ yere no wɔ makogu aburikyire ubusuani ba wɔ hɔ a kane ba wɔ ho na emu dodoɔ no aka no nyinaa yɛato agu yɛyɛ ne saa ɛnkɔ yi ti yɛme sra ne saa daworo ma yɛme nyinaa nyɛ sɛ yɛfom kuro mu adeɛ obiaa yɛ wo deɛ si yɛtumi yɛ ne saa ne yɛnya tema ma yɛ ho saa adeɛ yi tem bi yɛyɛ me nua so ti na bɛyɛ ne yɛ na ntimi mfɛnti no me ma no nkɔ saa tebea no ne nyinaa nya saa nka mu no ɛne koro ya ɛbɛma yɛ me etumpɔn yɛ nsɔre koro nko obi ma so nkopɛ bibi yɛ me ho so yɛ kɔ aburikyire wo kwa afa wo yere no wo makɔ wo betimi de wabusua nyina akɔ ɛyɛ dani a wagya bi ha ne so kɔmfo bɔne so se wo man bɛbɔ a watimbi timi de me sra ne sɛ yɛ bi yɛnsiesie yɛ ne yɛ man yi na ɛnkɔ nanim ne yɛ man yɛ kra bɛhwɛ na siesie yɛ man ni yie ɛma ne kɔ nanim a yɛsɛ obi bɛm wa me ya nti sɛ wa no a odi tia adia me sra amanyɔfoɔ no yɛ ma yɛ man ekɔ yie na mmeranteɛ so a ɛne mmabaawa ɛne enubɔne ɛne agobɔne ɛne nsusuyɛ bɔne ne nhyehyɛ bɔne na wɔ mu egu so a yɛsua de kɔ yɛ anim no esie wɔ mu nyinaa sɛ obiara mo no ho atenase ne yɛn mpa yɛn nsumfrɛ wɔ bɔ ade na wɔn hu yɛn mɔbɔ na wɔn man ebɛyɛ yi tia ɔman yi bɛyɛ yi abra medase okra na nso watu yɛmfo watu yɛn mpanimfoɔ ne yɛn mmerante kɔ anyinafo awusua me ya brantie enti anyɛ me de sɛ me yɔnko abrantie na me tipan ɔyɛ ɔbampo ɛbɛkɔ nubɔne mu ana tebea bi a ɛbɛwiewie no sɛ amoako ɛne yɛdu ɛbɛyɛ me ya enti ɛbɛfɛ afidie so na yɛasrɛ sisi akora de asi biribi aba aduro baako aba sisi wonim red awusua yɛbɛsrɛ sɛ mmerante a ɔmo bɛhwɛ nneɛma yi na afei na adwene ne bɔ atirim sɛ mekɔpɛ bi anom a wobɛgyae deɛ ɔno nso nom bie nyame mfa ne nsa nka no
na onsesa medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa afofi dan fie aduosia enwotwe 68 years oman Ghana nanso se kase michirikiri mu a mekasa bewa se mo amu ya dansefo so oman yi yedi fie aduosia enwotwe nyina obi kura mu kwan wo ho a yenyeye ebi a yewo de wo beye ene de yememeye ochina bi de amanyoni bi beye na bebo apege oman tejumtuni bi se oman ye woman oman ye mimano yeni bebi akọ wachazi yezarenyi wonsum wanyi nipa na saade pa ofia weye yemo yembira yo sebeyi ya efi yenara oman ye woman oman ye mimana yeni bebi akọ yechazi yezarenyi wonsum eni nipa na saze pa wofia woye yemo yebera yo nebeye ya efri yenara ampa yena ne asasini se efri se yebo beye yeden ne be somu ya ebere bi beba sebi ka yenkra aduane kora mfiri ba bi ma ebere bi beba nka obi amanyoni bi ba yare ne yare a ombehwe wo mo wa ya yemfa ni ntukwan aya ne base ya ne ne aka sebieku ya sentete kwa nyansapo de yekọ ebunumu ne akopensem no e de aba ene ne yabrewa okofopoma ene bedi nkomo oba de ya adom na ode yenkwachen ne a ye besanso ahia ye de mu si hei na ye de afotuo no emam samumfa na nsimu yie aseda enkoma producer apia obo adwuma obo ade ya adom ibishia nyansapo na waje so se esane no badwebe makra kura preko enim sebe odwambubu bi esi kro nimu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame